Honomana yenko Western North Mantam no emu na kwantufo ne ahyenkafo a wo mu efri suaman dade so ko Juaboso no sese de wo mu ani atutu aka wonsam ne nyina ne se nsamso bi e wo honomo no nsuka kraka bi ato ma wi ase no ekwan ne fa ba bia yidi ma ahyenkafo ntimi mfri Juaboso enko suaman dade so a eno ne wo stress mpanimfo nti ho anamo so kwantempoin eye kwan a leading from Juaboso to Swama that day so and Oshia is you know a afa a quan by Pia my say no a quantifo a catchery a bin to me call a be to me ma Oshia Kodwa yetimuya and no and our don't forbid ever to Sunusua Menoka says a quantifo a call that day so and no move that day so and so ebano won't be drew her seen as a car no if you say ain't to me inquire. Na ode omo echa aha eye swamai eko Juaboso isu ya yenam so eye river sui ena yenam so a yeko a ayaro hosampa sei odo a yetimu obeje 10 cities na ode moto no so ne ade so twa eno so eye 50 cities hwe ne ama isuyiri no abasi a wotun se empepie no isu no eyi but hwe afumagudi a otu no fo empotembasi eye tututufo na aba isuru so no na ama sisi no isu no dabe wose efa ko no asia agira fa ekwate ko no nyina emwasi ye ne wona a wo ha se twetwe komo na hwe ise ya isu no agiri afa bridge no so a wontimi ko no wontimi ma no ha ben pa na wafam anytime be soon be bia no na ayede na afaso so am a problem be pray am say kwantufo no kra ho kire omo obi wo ho a oba be duru ani sika kra nyina asa oba san fa sa akodo ya san akodo na so ni sika bia wo de sa atro na kontu so nti extra ba na say no omo boa ya na sa bridge na omo ye na ha omo mpege mma ne nkoso even kura no prophet na no kura no ayi afiri so nti ebia ukoduru okura mpo a obi ama oda lesson kura wa bia obetom otom so a 7 7 wo nyete asefo bi